TV and market yapa. Sompa dia sasiso emeni Ajuma yesimini aketi enti usumu sumyo aguna bema wanya aketi yapa ewa sasiso Iriasim basum na wansum ye dia fanyina masa wansum bisa usum ye makete yapo eni jie di sompa die e makete yapa sompa dia sasiso emeni jie sompa FM sompa TV makete yapo sompa die Emma Dichimwa fidie neto sompa FM and TV Nebema wenijie Eni aketiampa Nebema wenijio Sabra boy mo dajini Be natural suna udie wenya Nebema wenijie Naketiampa so kamu Emakachiapa, our fiddy in it to Sompa, FM and TV. Why? Yasim Sompa Maniji and Yakatiapana. Okure dumienu no fiduemu ha de ken edaso abo ma bremfio se eyesom no na eyesom no na eyesom so ayeso ne papem abusua awiei sompankran 106.5 awia pramoto brekase no yabo no boa de ne nyina abetop no so a ye ba babiebie mu ama yetiefu aso ane wo maniwa ene nti wiase nyina apa no yewura tabo aten wa kyekira kwa akoto wusane mu hwe wani so na usan tie wasom eno sa no eno ane se wo kọ www.sompaonline.com obenya bia kenkanya bia hwe YouTube ho Sompa FM live St Augustine de yakọ akotena ode daada ana afi Facebook nso Sompa 106.5 FM ya na ade akra na so na wanyemu awura ntem decoder no so baby FM stations na wono ye gina mu dendenden se Ghana franka de ye DDC's match no kana Sheban radio ye live wo so sada obia bedi di information Emmanuel City hwa e wodomase edidem kinsta bie e wodoma nkese nkransa tifi eno Sompa druma ye no nso dedem saa tachima 106.1 eno bono na pueye from ahinkuru no ena okwa apueye hwa nso a 90.7 Sompa nkransa no Father's Day for edidem papa toast mo saa bre no a na yesan ye life o Asanteman agiatum 93.1 Kingdom ho na no nso ehwa dabraka babia yaje hwafa ye wo ehwa dabraka no ye fa du pre ho a papa straight to Paris France abrochimamu eno nso yade dem ho a na ya damfo pa radio Kingdom fo efa yen e wo mankasim emfimfini mantemu ene frequency atachimanfo gina so ne ye pepepe na wo mode na mahemamu ho no saa bre kro na nso na do mahenkro 100.7 so wode nsempeinam Hajia special local food say we was one man fa kom enye adwuma na ye kasa nyina nso ye mfa ayase ho nhia ben enantaso nkonnante kasa natural mineral water wono nso kan ye ho ene ye kasa se uhu se atofo no ya hye ne kubu a na ewo ba bi efiri eye perfect baby diapers wokuta ye mu empire homeopathic clinic kenti won kwanda no betimi awa bra ye de homeopathy ayaresa ena etoa wo abusua my remfio say GIPC middle belt for womo road show no eboba na ye de honsem ebetoa wo awie no akenkanfo ye baasa ensem a ye de ba ya wo beti no de di mu akotene bi ene se
Enkwanhia bi asi ewa santemantemu amani pamiensa baabi a won moda no akwakoyedin. Wosi adwumakuo ni fe no wa santemantemu de krata abase won saka nipa baasa bi ye yesusu se wonom kwabru abrantie bi odi Yusuf Zakari ekuno ewa sabu zongo ewa santemantemu no. Na chairman ntwebu asi akọ ne 20 years a nanu eba ya ye di ho abubu ye. Yewura foko wono so aba bekasa ho na se de wosite no ye de mu nsem obrewo. Yewura Bernard ntwebu asi akọ ene Accra High Court ekwasetena. Tam no Numri Forest Reserve no eno so yatete yese wadidi akwa wuram no court no kwasetena ne ekosi sei. Ekane na opania wasoma de hia one more mention not about Tompesi asem rahye bedwani eyonya for Collins owusu amankwa watoto sira Ghana mampani sei said ye wo hu na nagrada emobo emoja no wo hu chama wontumi mobobi Na mobrohunu na nkobi esre na ebinom nso okeka se engineer Ghana shigwa oka ho esanse wono akura ka se jamase na konta yiro se ne se ne nua ba bi nso woye George wobema wontumi adem no se wei emfa hansi ha wonka hwe na case no kura no enye wo mo de na wokwa donsia so kwa mensini mu wasantemantamu a ababeda dwase agenda 111 hospital project no waban no gusu a woye no nipa binum akwakotena wa ho no mutu gala yekasei abambofo ensa so mu CID boss ya wono wo eyo my Ghana mu COP Mami Lydia Donko wodi atodwase won saka enipa binum a yesusu se wan mu di nipa ho adwa ewo my Ghana mu ene ade na yehu na soafo ahwe oman nwumasua so ene de ato so se sabire ya wo mo ka se overload a wo da bon wokọ nananom akura no empanimfo ntoto akire se de be na enamuhye no ebekoboko ya konsam ya yeguso a adema yenuanom a enei wanmadehye afrimu ayaya na Abubakar ya wotosomienu afrimu no Deputy Minister for Lands and Natural Resources wono so adnede ababetuja Adwumakuo ayefre wanum Ghana Investment Promotion Center GIPC sese de Ghana mampani de nsa hemra biase ma wanum authority wamadwuma no ya pagya mu pa Court nsemiye no abusua yebekọ amanone na US court nso wajeli pani bio bosome mako aduoso nsia na ne bone awadi ne se wa hacking internet na de ode aye no ye de mu nsem oba awie triple man ejape APAM DADAA ni mene AKOSUA AGYEIWAA KODIE buati ena ABENA BADU ADEPA KWOFIE Afei yanje brana ensam no yenchirchimu emfamamo arawosam biasi ewa santemantamu panyefo se adechene yante asem fofra yechi na asem wadi aduruma bi a ayana ano hyepa ne nyina no yese ehye makomakon wotwe ena twela bi akwakotwe dia faso manipa miensa wo motapre mu akwakoyeten adiama wo mo na eneda due ye na sarawosam no asie Honda CRV eka ho Toyota Corolla eka ho cheze Nissan car Kia Morning Toyota peka bebrebe ana akeka bomu agese nyanyankwahia basa eneda due ye amanipa nwotwe ba bi a won moda no akwakoyeten ede ama wonom na wo mo cheze trailer ni mom ne fairly break ya wode ebaba hwimuo na wo fi Aloga Junction ena ewo mu ababa sena kwa ahojo runabout ene se sankwanhie esisa aka wo bi ama ebra ba ya bambofo kopie mu no na amane boni ba wo beidu wono so ebutu asantemantamu a wona danseni ba kwa fra no se owra mensa atwetwe ehun komosi the ban say me yenyina yeba nti metimachi say you be traffic ni so ana yeba nti meti say kana pim kakese na pim machi na mutuma pim ne epia yeba nti pia ye free the other side wa na de yeba ma lose control ana de America Jesus radiji kai mu funya yinipa 5 ani etikai na yina yes say rade abagena nyamedom de ba be share na eduhu na abrayen so far there say ye critical issue bia say obi collapse na bibi saade but all the way according to driver the ochi kakesen so fi obi amfim cars be 18 the obi aka ya SOMPA FM
was your way, Ayara was somewhere, SCA, Ewo, Asantemantemu, Anam so Amani Pamiensa, Wamodabremu Ayateno, and yet say, O Romansa, Ebo in Chimuna boy, Bawa Bedu, and a different Asantemantemu, Ebesomie. Yada switch mu awasante emantamu be set na sanene ebusuan ye be bo wakase ese abrantie bia ne finhia ne be set duonu enson 27 ya ne din ene Yusuf Zakari wanu mu kire mu se upiem wasante mantamu sabu zongwa emaburu ni bi aka wantamase ani se twe abro no masabi wamudi ni kodu ayasabia no na wajem na posi adwumakuo no ade krata ba ene ya wo mu kire mu se sa emranti ya wanum susu se wamo aburu be se du ya wanum ebrim eye Zakaria Yusufu ebrim no akwapem se woto ba hansa ne ye gyan no a ebusuya de ne kopie mu ewo ayasabia ya okogye mu ewo ho no wanum ensa ka emu makoma akokire miensa na empanifo kire mu sei ebra ne mame anafe ni nuanom ekwafa no wo bia ya no kora no mu kyema sa buzongo honom bola biso ene wanum bura brantie ya masabi wanum ema ne to ba hansan wo mu gye ne mu no mu susu se wakwa wiya sika na abusua ne fa no wo mu di kan ne kopie mu ewo menhia government hospital na wanum di ne kodu ho no antentam wo mu arefer no akokonfo anochi teaching hospital ho eho enaja ye pronounce ne dead on arrival na cheso obedu ya pe eno oti na nanom esiedo ya na akoya rehosem posi adwumako ni kire mu se wanum achi amanfo miesam Moses Adoko wanya mfinhia no aduasa enson waya plumber afei Abubakari Adams wanso nya mfinhia no aduonu enom 25 ana afei wamo anya brantia ba ko no so wamo susu se waya headman enti se bia waka nantwi anase nwan anase mponchene de wanum ankyerem de hia se omo so akyerem so waya headman na eno so wanum ensaso ni mo Nuruddin Sulemana enya mfinhia no aduasa nim 35 waya motor mechanic ya sa enkofo post adwumako ni kyerem se yade kai do anu akopie mu court ya no asonkore Asakore Mampon District Court eho anya de wan mko ya na her worship Mrs. Hilda Esther Writer watina na dwam enaja wodi nsami ehwe ya hu se dabi se emranti a mukodi abrinja bradam abu Yusuf Zakaria ema watina nanom siedo se mobro kire paade a na nya wamu a ya kire wamu yi ewose yedi wanum ekohye yakukum kakra na nyakopon ya adomu am osana August bosome ne da tosonson yedi wanum sanso ebegina court na nimu biewu ebedu obi kura na posifo akire bi aka ho ne asan atoto wama no se edibo wanum a na kyese aban ene wanum akwakwa ahye posi adwumako ni fe no no ewo asante emantamu ekire mu se wanum ka kira adihye nyina se ebia wo se obi aye bibi na se ebia wo wonti ase a emfamra enhye wonsam na enkonkoye bibi ebewi ase no edu oyene anase ohawbi ebeba nemom ewase wi posi asotire se de beya wo betimi abam na adekode pote a nipa kono ayeye no wo matimi ahwehwem wo mo ewo ma 191 betimi afre 112 betimi afre afenso 18555 ne yetre ene twato ni nyina no wo fra yente credit bia emfiri so ya betimi afre posi fo ama wonam etimi aba begina mu ede ama wo krate ya eba yeyi opani anensa ehwase no no wo asante mantamo ena nensa ehwasa krate ya se a enipa miensen wonam da so ewo mkukuma wo mkoboa ama hwehwemu mapa akoso SOMPA pramotobre kase ewiadu mienu eno eni egusu a yebe edema no Facebook no so ye wo so betimi akọwode wadwenkyere ne wonkanto so ena afi wo pa opekase no ene like no na wakwa like yeda so a ejina ensama e wo court no mu na yewra Paul Afoko waka wosono ma na wo matwe onti se national chairmanship no wo mope na wo mababefa Franka da kura dendenden ede ata da Haji Mahmud ba mi echema nkunimudie wakwa akwaje sa Franka no so 2028 abato mu no wo se wo kokumase o anu wo nam kwan so ba wo ba no so ano na fidie no sa SOMPA ne de eho na obie tie ntinu wo tie SOMPA wo ho no obete se kase na ba ka se chairman Bernard Nchibuosiako sentenced 20 years imprisonment no say hey serious like seriously samra we kura no se na nkai wo ho se ayire so aye be 4 to 5 years bio ena suna penso ano wo mo ye nsakramu esan se
Ghana man penin dada kura de na gwa to ano se nka be ye na gadam se ne nya ne nkodina konwa beto so nte ko wi 15 years ne cha se no ye die so akura de so de na cha se 25 years wo mo pagya imagine ne ko ho na no ena se bia se ye bo din hye mra due saa na ye bo nso etu a eno nso due kro na ekwocheche a chema benadantwe bo asi akon so no ba na ache no mom bra wo mo na ye nsakra mu no na nkempo 15 no kura no obeka sa edoso na 20 ene wakaza too much pa na sade ye chairman kan no wo de ye ntie bi. So when I first heard it, I was on my way from Kumasi coming to Accra, and I thought my heart went out to him because I know what prison is like in Ghana. It's not like Sweden where you have the whole suite to yourself and your private toilet and TV and all that. I know how it is. My heart went out to him, and I thought, gosh, this is too much. 20 years. But then as I started, because I never really followed the case, as I started to ask a question, I was actually told that before the change in the law by the NPP government, the maximum sentence would have been somewhere around 3 to 5 years, and that we had changed it to a minimum of 15 and a maximum of 25. And so apparently the judge came in between and gave 20. Having said that, I heard my party subsequently saying that Wontumi should be seen as a political prisoner. I am yet to talk to the party, and of course the one who announced the general secretary is a lawyer, and we've got a lot of the fine brain, legal brain in the party, and so if they feel or think that based on what they have before them, Wontumi should be considered a political prisoner, I cannot contradict them without first learning more. I saw myself as a political prisoner in those days. I was picked up from home, no trial, straight to jail. I would need to be educated. I would need to be enlightened rather. So I would rather not make any further comments. Not until I have had the opportunity to people like members of our legal committee within the party, people like the general secretary, and to hear. Eno yewra Paul arentama afoko wono ene kasa yebra wote se chema Wontumi wo majel ni 20 years ana oteka mu ba no sade na koma situi ene nkomo an wodi wa akiri no ene no wone sompa kase ebo ho nkomo yi abusoro kwa omano so na ya na yamane boni na na opo checheku enkotwetwe enkomo ni nyina no yesa Accra High Court one more kwasetena na setena one more kwa ni nyina no fa asante mantemo chechena ni ye rabana danchibo se yakochama Wontumi enei wa kwa akotwa mfinhia no aduonu e wada bamprochie no na nasam no yenkan wie sa o tano no forest reserve no a eno so panyipe ko bowura muo na won so mkwase so no se ano so de ada wono mo achese etwetwere ba won okura de 20 years de na danchan ana wen so asane ne danchan ne nayi ababada jase court no atu asem no ade ahyada yankwa wo ma no so na de nti akoba nsa no wo po checheku emuemu na na ma han me do so oba pani ana ko court de na ekoso me da sini akwenye enne asante mantem dwentire ni chema Wontumi ena miensa ko enani court Accra High Court esanso ebuo no se yemfa nto afiase mfihye du no ene so san be pie mu e court na bebre na se sama boy mo ensem yedi ejele no 20 years no eno ena na bebre na susu na so we no asem foforo eno so no ebaka FM agudie tu no ho ba ma me ene no ebra ye dio ne baaye no enye ono kwa ne baaye eneduafo afofo bia ene omoda nkata so be pimo High Court no nti e ka omu nyina bo mu ne de omo tena prisons for mo ka nipa hyeyin sa do no ho abontene mu wa abontene tiri hu inside ne bie ena ye de no ebaaye ene ebra ye bo no se onkota afiase mfirihia do no kwantempo mo de ne fa so a omo amansin for ehunu Jabi pepe anene no se course ntene ye ntini amfa ye ni kuru semi no amfa hu chema Wontumi ebra na utie fi ni e de akwakoru akoto na so ebra akoto dem won mu de ne de akwanya ba ye hu no kakra ba ne tie nie ene ebra ye kokoto no ni menimfo ye nim se lawyer and the appeal could be or no eka emranimfo wo mu di kano numri so case no when tini amba eno afen so no a lawyer for so anke betime twitwa no so eno so no amoma ntini ama inte no share court no share say
the main influence me amadi omo nto aso eyi asem no eno nti oso mutu asem e de hye eye na wotwefofo e ba besi na eye busumi July na wi eye 31 July abra abo eye anopa no kono wonsa ma mepie mu ewo eye Accra High Court no sei eno nso ho aso twe na sentence abi ewu no ye de abo no nti meka se de yewra chem na woni omo asan so e de no akwakopie mu ewo eye insawum na biafie ama oguso etwa ni sentence no eso bema ya mrana abra na wo mo de na ba no minim unya kwanya hwe bi ehu no na sen na nanim sitie no waboto ana sen na sewe kakra wo nani na biem ehwe ba mu no mo de na tena yom de ne ba bedru ye bra wo bedru ye no mami ade ba kwa metinya kan ewo chema wontumi obroni be friend ni dimina eho no enna mi ensamponi no otimu se bema fo bema swatse bema nima yedimi se enna mi ensa etwem fo ode baaye ewo high court wo share eye na tade TPC ayaye enim jolomi blue color ibi na wo sere aya ni sign ba court aye oye kanensa ni echeche kwan no eni tipolipo mu okampo mu na ode ahye na no na ete se ne wo fi bibi no eno ene ye hu ni saa ye hu chairman untumi saa kra na ni ebetimi aka ni se empire ne gusi ye wo se ye bo edita ni jesan se brai wo mu se se ni de chairman untumi ayenim no no enye saa ene o se se ena insachere nso ba awo ni nipadua ho kakra ebetimi aka e de afa no wo mu se abambofo an hyeda amma ne kwan andawo ama ye ntwa nemu ni yeni yetimi di yeni kakra flash no sanse koye gidigidi omo de ne sanso me se eye ba se munti no e na bia ye nso ko omo de ne fine no mami enye bia ye omo man sentrofo kwan e ma omutimi enya access nti so omo de omo phone ana omo camera kwa kutwa omo yi sentrofo nyina efiri ho no nti omo wura mu omo baaye no e na omo bo amanie ni akwakosi nana ma yano wase ane wamane ebo a wode abasom ye awusia were ma boni a woto yankra free enkramantamu nana opo checheku ene Accra High Court asetena won mokoye ewo ye rochama wontumi tano number forest reserve ne ho no ana wode mu amane bo ebasom ye abusia obofo ne de ne nam eho apaso yankosua enyina mu ewo ora entry Bernard Buasiako aka Chama wontumi ensensemo opani odina no asum bi eye ononyafo Collins owusu amankwa enka ne no no ene emrahye bedwani a wasoma de hia wanom ewo menhia not abato empeswa so wase wedie ototo sere Ghana mampani excellency yewra John Dramani Mahama afei sedie ebeye bibia betimi akoyie na wachechiremu se wo ya ba atan kura na wo ma na udobi na kamia ye se wo tan bia ya na ha adwen pa na wedie enka obekura ne nsam ne eye kura ne achechede ada sanka omampani ehu chama wuntumi mobo esanse die esiye enam so ema maame Patricia esiedu ya na dodo na efra no agrada nsam e ba ye ema no kura no okọ afiase bia ewi asia no aban hu ni mobo ejai no enka wonfa se hu mobro na bi same thing ko equal na onfama ora entry Bernard Buasiako Chama wuntumi na eno na kire se aban no edo bia na mom onyanyi mu sedie na ononyamfo Collins owusu amankwa ene semtrofo edi nkomo ne sem training ba wabedu eto bi somye Sabi, say, oh, we for San Noah, na any enyan, we judgment, High Court no, Ediama, a year, regional chairman, say, Uncle De Fiasim, Fee, Edjun, I know, Lucrani, a yare hosem, na, on my penny, na mesme de Manobetum, say, ultimate pardon, Sabi, Ubia wedding some money there, na, Sakonya no Hodia, and Oma Ghana food in a hen, pardon, regional chairman. To me so manin kodefiase na kakra esie no mijitum so bi anyasuomo no then can my name mum because this very judgment now ma hand over to our regional chairman who further deepen cracks in the country a bit deep polarization in the country
sabi aban mu mpanimfo asɛm na asie no ɛyɛ asɛm a ɛnyɛ nika kora mfie mako aduo no aden because obi na ekofa ne niema de koye adwuma anyo omo nkyerɛ sɛ ɔno a na koye adwuma no na okotua kwawe ne mako ama ponchani ate hu fifire dia na esi pai nti mesrɛ Openia yɛte ne nkan ɛyɛ nka ne mmarahyɛ bedwani a na wɔsomade hye a wɔnom wɔ manhyia not abato mpɛsua no so wɔ sentiment mu onanyafo Collins owusu amankwa wɔno ɛna ne yɛnsɛm twani ba wabedu ɛkasai sabia so sabia kudonto yɛse sɛ utini akua batinsa ya yenyi akua batistai na engineer Kenneth Gwese nkomo bi koso a wankasa oti ho a yebeyi wa yibone ani akua batine ya pepepe de ntia woka saa ne sɛ ebinom de nam tituru ne so no mba no sɛ wɔno na no ka ho bi pa na kyema wuntumi wo mageli ne 20 years esan sɛ wo mo we abo pa kantam din sɛ wo mbema wadem esan sɛ wadi ensamone bribia no wakasa wo ho wo galamse nkomwe ho ewi ekora o kyerɛ sɛ ne de hye bi ne in law for no ba kokora ye jeje sɛ tie bia wo beto asa na ama na jeri kyema wuntumi no wo sɛ enye no korɛ nempo saa nkomo na wo mo didi ni nyina ne de wo mo ka sɛ woni yewura matenpagu ne edem zenanu ene kwame ase edumu enyina ka wo mo tama bama no sɛ akonta mining case ne de wo mbema kyema wuntumi ademu no eno ana wo mo afafa ho ama saa de na bam no sɛ enye no korɛ wo mo de no kora no e wo koto foforo no kora wo mo nya mfrɛ nti sɛ wo sɛ ne wo mo frɛ foforo yi a edi adanse pefe sɛ ne de no kora wo mo maso nti engineer Kenneth Gwese so ye ni yi a satie bia nka wani mbete nti won de sada wo mo twetwe bi no mo atwetwe awurawura mu no eba atemu adwuma no a emra no obi di so sɛ tie ayɛ emfa ho ne baabi awo ene baabi afiri de ba nti mo obi amfa na no metototo atemu adwuma no enwie metwe ne fom ma wo mo ntade nkonko ye fi breko a adwuma wo mo ye no tene ne kwan so no eno enim benkum eni nifa na wrefi satoro no kra okrentin yenyawo satie bia emra no ebedi usade ese emra no bedi usane yesa na yakọ asantemantamu na asantemantamu so ofo yero frank amoakohene wotu anamo bia na nyina no yente ya wonya se agenda 111 hospital project a won mo aye wadanse aso kwa mansini mu no nipa binu matie simu agalamse se won mutu ani nyasem keto ma na ebra wode nani ko hunu ye se bia ye ho no won mo se wo saa nti no e kan wo bi ama won de ma contract ya na won ma hyase ehwe se ne be yensie ma pa betumi akoso na ye ka se abambofo won de sa adwuma no ehye won mo nsa na Deputy Regional Security Coordinator Alhaji Abdullahi Umaru no ka ho bi no won ma kyere nipa ba ko a yesuso se wo ka won mo na won mutu galamse e wo sa agenda 111 hospital project no a e wadanse asokwa mansini mu ehun na aka wo bi ama yewura Umaru akasa ya wo kyere se free na de kuro woni a ye beche wo no wo mo nyaja wo kura wo mbema mra no wadi wusan se nipa bi no aso den dodo enkwa wo se wo kura na me free ba na nkade na besie se aban ne bo ka na mo ye hospital kese a ye betumi akwaje ya hwehwe wo mu na wo de wo se wo mpa ba bia ntufuma gudie se wonum na apese fuma gudie wutu ene akoba no sade a emra ne ebeche wo pa Ben agenda 111 said the open. Ye buy ya who's assassin CC no caution. Why is ni be around that? Which was a wunya kwan on besan ye adwuma. Enti eno kyerɛ sɛ ya maye ni amba ho a enche ye better na omo ewo premises for ankasa agenda 111 a omo ye no ma enche sɛ omo ye. Eno nti na wo sɛ ye nyina ye maye ni brek na ye kutia okoto sɛ oyonkwa boje sɛ ehia na wo de ensu asi nso de ho. Eno nti ni ta na mo emra ma kwan say omo mbeye mining and small scale mining ewo oman mu ha Ghanaian say na akwanya no ewo ho enti te ebeya omo nka omo krom nyesa say emra no eso mu ewo ha ene emra no enu bi Awusawai Deputy Regional Security Coordinator ya wa Santemantamu Alhaji Abdullahi Umaru na eno no na General Manager ADEPA Logistics Group Limited womo a the contract na ma womo na womo shares yesie agenda 111 hospital a ewa danse asokwa sane asase no ya aseye nam galamse no ora Benjamin Kakari wona se no sompaka se ekasai etra mane hunu a womo hunu ewa asase ne so
betimi akata mara no so betimi make sure say nsuo ni baby anedam ebekwa akwa baby anedam boko say ya nsuo to eme eyiri wo ha na enkofa timamifo mfa oyine bi ama so nima bebre ho a yebe ye sure say ebia any after 3 months ne ba ha asemu ya yekan ebe ya asem fufu Ventures ano yɛwɔ Gideon ne nyamesam wɔno nso adekakra to aso atwerɛ anamotuo no nhyehyɛeɛ a wɔn bɛtumi de agu akwan mu na asase no wɔ nipa bɔnfoɔ nam galamsey so wɔn ma sɛ no koraa no yɛbɛtumi asan so anya no bio na yɛde ba ne sɛ yɛyɛ reclamation ni wia yɛngya asase ne ntoa na yɛnua kɛkɛ engya nto hɔ ebe engage community no yɛne ahemfo nananom any stakeholders bi a ɔmo yɛ involved ɛbɛka yɛn ho abom yɛ apɛ komafoɔ no na ya form adwuma men kan sɛ ya na yɛde ba ne sɛ yɛyɛ asase ne so na nneɛma a yɛpɛ sɛ edua no ɛyɛ men kan sɛ non traditional crops yɛwɔ Ghana yɛnua bi wɔ ha sɛ anwa ɛwom aborɔfo fɛ essential oils a yɛdua saa nnua na yɛde komafoɔ no ɛbɛba na yɛde ɔmo abɛdua yɛde ɔmo dua wie a ɛmo ana yɛde ɔmo bɛyɛ ho adwuma na yɛasɛte up mini processing facilities a ne bɔ nhyɛ da ɛnyɛ huhu dedenden kakraka bi a ade ɛbɛyɛ ne sɛ ɛno no yɛbɛkyinkyim saa anwa no ɛfiri plant na yɛbɛdua nim ɛna because of say yɛ essential oils ne nti no ne bɔ ɛwɔ soro sɛ ɛwɔ economic value yɛtumi kora export ɛne ade ti saa exportation ne saa sales na yɛbɛyɛ no ɛno bɛmɛ yɛ sika ɛde ahwɛ kuro no ɛde ahwɛ kuromafoɔ no ɛbɛboa akɔ ama aban ɛka with reclamation so aka no so kwa wide bi etimi ate abusuano yɛte ne nkai ayɛ owura Gideon nyamesam wɔno yɛ panye kwankyerɛfo a Agri-Centric Ventures wɔdano and media engagement so ɛwɔ police CID one headquarters here no ɛwɔ nkran ha na CID boss Mami Lydia Donko wɔno ɛna ne nsɛmkyerɛfo edi nkɔmɔ yi wakyerɛ mu sɛ upiemu awa wanemu akachi ahunta hunu afemu no awa police adwumakuo nim no wanam aya adia pa na wanam akwakyekere adehye pia yesusu se wanam edi enubɔne hu dwa etontontonton nipa edi nipa nso hu dwa ewo ɔman Ghana mu enipa maako num edi enipa hu dwa ewo eye asantematam afa baabi yakwa akwakyere wanam ni akyere wanam no enipa maako edu enwatwe 18 ene ya rescue wɔn ana wɔn ya victims ya yɛde wɔn agu baabi asebio yɛdi wɔn ho adwa na ɛno na so hɔ a enipa maako bɛsɛ mienu bi a wɔn si akyere mu sɛ wɔn ɛhyɛ fie bi mu ɛna no saa fie no ɛna wɔn tɔn no bɔne ɛwɔ hɔ no ɛno so CID foɔ sɛ wɔn sa asɔ wɔn pɛɛkyi COP Mami Lydia Donko se enipa maako dubi nso hɔ no a yɛkyere wɔn mu a ɛno no cyber crime yi bi ɛna wɔn ɛyɛ ɛwɔ mata heko afei wɔn rescue nipa maako nkono ɛwɔ wɔn nso akakye ɛno nso akwakɔyɛ nigisam ɛwɔ afa hɔ Tema Regional Police Command no ya wɔn mu hyɛ mu ɛwɔ Regional Police Intelligence Directorate no wɔn mu kyerɛ mu sɛ nipa maako du ɛna wɔn mu nso ɛde wɔn ho fɔlefɔle internet fraud yi bi a ɛno nso yɛakyere bi a wɔn mu nso sɛ wɔn mu afiri mata heko afei afienya ɛna Tema yɛnsa aso wɔ mu ɛwɔ abira na maame COP Lydia Donko ɛne nsɛmtwerɛfoɔ ɛkasa no yɛtwe bi gu homa so ɛsɛ. Police arrest 5 suspects for human trafficking and cybercrime at Fabenya, 18 victims rescued. And police arrest 2 suspects for illicit trafficking in arms and ammunition in the Ashanti. Now to the first story, where police arrest 10 suspects for cyber-enabled fraud at Mataheko and Fenya, and 9 victims rescued. The Tema Regional Police Command, through the Regional Police Intelligence Directorate, has arrested 10 suspects in connection with internet-related fraudulent activities at Mataheko Afenya Tema, following an intelligence-led operation conducted on 3rd July 2026. Suspects are Collins Francis Olayi Ojo, Matthew Balogun, Jahi Bello, Abdul Rahman, Talent Sinibi, Pray Morrison, Lawal Abdul Aziz, David Ogogona, Gift Prince, and Casey Owens. They were arrested at an apartment expected to be used as an operational base for the activities. Preliminary investigations established that Collins Francis Olayi Ojo is the coordinator and leader of the group. He is accused of facilitating the movement of 9 Nigerian nationals from Nigeria to Ghana by road and subjecting them to cyber-enabled fraudulent activities under his direction. And what you know, COP Mami Lydia Donko actually Semu Beyonce. One more Tema Regional Police Intelligence Directorate no
wanom akwachi nipa makomako edu abaako 11 bia yesusu se cyber crime activities yibi ekwaso ewo papa community na no wanom chi womo ayabusumia ye womu ya ne da na etoso nso 7th July ena yensa eso wonom mo ya chi womo no womo saka laptops makomako edu enan 14 ya no sa womo di ahye bia ya wonom ebu amanfo efa so no womo didi djuma womo enya 12 smart mobile phones ya ni nyina no eya nkofo makomako edu baako yi wonom akache ena wonom nyan na womo enya ni nyina awie ye no womo sa esa ka adehye bese ensia bia womo omuka eya 11 suspects ya kire wonom no ya sa ensia ndi omusu say ya hye wonom ena ye de womo akowura sa adwumade ni mo no so say ena okire mu efai. Arrest 11 suspects for cybercrime at Fafal community and 6 victims rest. Once again, the Tema Regional Police Intelligence Directorate, through an intelligence-led operation, arrested 11 suspects for cybercrime activities at Fafal community on 7 July 2026. A search at the premises led to the recovery of 14 laptop computers with accessories and 12 smart mobile phones, all suspected to have been used in the commission of cybercrime-related offenses. The suspects, victims, and exhibits have been handed over to the cybercrime units of the Criminal Investigations Department for further investigation. Preliminary investigations established that 6 of the 11 individuals were victims of human trafficking. They have been brought from Nigeria to Ghana under false pretenses and were being exploited to engage in cyber-enabled fraudulent activities. The rescued victims received the necessary protection, medical screening, and victim support before being sent back to Nigeria. Subsequent investigations revealed that suspects Godtime Terry, age 34, and Wilson Mako, age 21, who were initially identified as victims, were in fact key coordinators of the syndicate. A third suspect, identified only as Jerry, who allegedly played a key role in trafficking the victims into Ghana. Nekrakramu no mami Lydia donko echire mu se womo ya chire wanemu am eno no yabeka se human trafficking dumedie bi na wanum adie womo di nipa ho dwa ewo miaya yakwachiri wanum yi National Human Trafficking and Affair Cyber Crime Authority impenifo no womo rescue nipa makomako edu anwotwe 18 na sa 18 na ya rescue womo so mo ya victims no emu makomako enum ya chi nipa makomako enum a yesusu se womo na sabio enipa edu anwotwe no ya to anwanum anasa ye di wanum hu dwa ewo man mu sei ena no so chire mu efai. Still on human trafficking, the Ghana Police Service has arrested 5 suspects for human trafficking and cyber-enabled criminal activities at KWOFIE, Accra, following an intelligence-led operation conducted on 12 July 2026 by the Cybercrime Unit in collaboration with the Anti-Human Trafficking Unit and the CID Headquarters Operations Unit. The 5 suspects are Chigozie Azubweke, age 35, Edwin Onyema, age 24, Kingsley Inwachuku, age 29, Henry Ebuke, age 32, and Harrison Godwin, age 26. 52 assaulted mobile phones and several wireless internet devices believed to have been used in the commission of cybercrime offenses were recovered and secured for forensic examination. Openia yatsin nkan CID one monina a boss mame Lydia Donko COP eka na bodini no eho ena wanom ede ensemtrofo nhemu ehhehye soa wode sansem nyina etudwa ewo womacha ye kase ewo nkraha ema ye nsemtwani na opon chicheku akwase bia wotu nsemi ba eka me se din a wobonya dodoa no a ye Nigeriafo ene yensa aso wo mumu ya eno so ye hwe se wanom ebeteki afi hwanom de beba bia no sumpa kase ye ma de hye asonsi ewo ho se ohwe sikato mpo a de ya yeta krokro no ehhehye ne yi no yetime hwe no anim ne de agebesen a saa na nipa to nso te ene nti maami a wa wo sesei perfect baby diapers no mekamfo mo a wate fa krokro ba ne to na daache no ede mfaso papa bi aba afie na ankwankofa asema ama perfect baby diapers e maned p rashes enwu bato kampese ko le sa kwa kogu no wodwonso a ebetimi asodwonso no mo kama ya ne hokura amfo abribia wo yewese ya no wahye no nso sa ne mpo wasa no ho no perfect de eye bibia kama edin no perfect e wo ba bia ye ton ade awie wono na abobo yem bia ye mo yedudu na ye be nsem ne de ama wo na abusua de na opon checheku wasan de ato yen efri so afo a wo hwe wo ma enwuma sua ho nsem so ne yewra hari na idrusu
say asama ba fio esan se ukosre mantifia se ne eye abudu ne andani abusuani nyina obiara ni da kokom esan se wonom Royal Majesty ya na Abukari Mahama ya wotoso mienu woko ne nanamo nchen eno ne nam so a yewura yi kire se sade na no openso tumfo se etu ene committee no wono mo bo aboso amamre kwan so ede nhyehyɛ ne nyina de broni fra no road map no ede gu ho ama sade eto sesi a adehyikonwa wo mu nyina timi piribie no ba bia duru obi a ya wo mu nim ene no wo kire se wo mo mfa sa nhyehyɛ no enye adwuma ama asundwe a ya na Abukari Mahama ebekutamu a ede abesi sabre ama afa ho no adwo no entimi nto aso na yewura heru na duru so ne nsɛm ni. And a very patient one, and was very consultative with persons with whom he administers the state of Dagba. Mr. Speaker, my tribute will be a short one. Let the passing of Yana Abukari Mahama Nagarba unite Dagba, and let it be an opportunity for the restoration of an enduring legacy, a roadmap of a rotation of the succeeding gate schemes between Abudus and Andani work and work direction. So, Mr. Speaker, I know the role you played in the 2002 era and the period. And Mr. Speaker, I should also acknowledge the forthrightness of Otumfuo Asantehene when he guided the roadmap which eventually led to President Akufo-Addo and his government, continuing from President Mahama initiative of the 3-member Dagbang Mediating Committee, which culminated in the installation of Yana Abukari II as the king of the Dagbang state. Mr. Speaker, Yana was 88 years, but there are many who saw him as a 60-year-old king because of the way he related to a common man. Mr. Speaker, Abukari did not like to delay matters which were brought before him for implementation. And one thing we remember Abukari II is that he had a retentive memory, and he remembered and narrated to the young men in the palace his skills in horse riding and indicated that he was the best jockey in horse riding in Yembi in his youthful days. Mr. Speaker, eno aswafo ohwe oman masua ho nsem so ntimra se badwafie no obi esa asemi so esan se asema asi wo fie no se de be na empanim betoto ne ye ma akira adwo ne wie na Honorable Hassan Tampuli wono ena gushegu woyemra se badwani edema wonom wo cha se won de se de enya asiesie no wo bom panimfo a hyehye ne ma na baso nyina no wo sanso akase wo ma ya asabia no kro wo musi wo ho no papa na so ndue bu ya wotimi ma ade hye wo ho no ma no nti nke yemfa nto no. Secondly, to consummate the process of the amendments or review of the Dagbon Constitution of 1930, a very smooth transition from his time the next year now, so that we can consummate the unity and peace within the Dagbon state. Mr. Speaker, I want to make a passionate appeal that in memory of Ndayana Abukari II, we named the Tamale Teaching Hospital, TTH, for him. Mr. Speaker, he's been Yana for just 7 years, but it's as if he has been Yana close to 40 years. Impact is uncolor. Mr. Speaker, remind future generations what the Yana stood for. We need to do something like this. So you need to pay compliments to His Excellency President Donald J. who set up the Council of Eminent Chiefs. Pay tributes to His Excellency Jonathan Mills. Now the Mr. Speaker, the role that has been played by the Eminent Chiefs, King Omambrugu, King Obunja, and His Majesty for Seju II. I don't give Mr. Speaker. We yewra Hassan Tampuli gushegu mra sebadwani wo ma mra sebadwafie bra na international and national reporter na oponchiche kugina ho bie no enkomo ekoso na woto edito ayen na enumuo no ana Deputy Minister for Lands and Natural Resources was so for the chair was share sasen nyom odman komade adom yeso wonmonya for Alhaji Yusuf Sulemana isifu won so edikakra eto aso ekro se Yana Abubakar ya wotoso mienu a wafiri mu no ayadia na opanyipai wate akonya so no na wogina wode ma asomdwie na wohwese pepepe yobaye adwuma afei so krampo no na wotu hu ache honhom bia wosan so de bone che enti amfa won ne yebekọ bia no wonim se wonom omo yendi nyina no ye ne ma enti no onya yimu eno ne adia na eye ne fe ewo ne ho ye ne wafiri mu no wo sere pa se na de hyenhwe se de be ya omde nipa wote se wono ababa tena konya so bebo ma asomdwie mapa atumi aye adwuma na ebro no so afo ikasa no na na opo chicheku wotwe bibre sei
Several years after the death of a man, you will be remembered for the legacy that you have left behind. Our king was not just a king, but he was a pious Muslim. And so I say, Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. From whom we have come, and to him we shall all return. And so we are not surprised when the good Lord invited him. He's gone home, and we believe that he's resting in the bosom of his Lord, because he has lived a life worth emulating. What are we going to remember about him? Right, Honorable Speaker, our dad, our father, our king was known to be a very peaceful leader, and his peaceful nature went beyond Dabo. Indeed, in June this year, the overlord of the Gonja Traditional Council sent a word to him, saying that he should give him the opportunity to visit him. Indeed, within 1 week, he responded and created that opportunity for the two overlords to meet. Indeed, it had never happened. And so this is a legacy that he has left behind, that I think that Kingdom of Dagbon and the Kingdom of Gonja to be able to continue with this very important relationship that he has created for us. I was so worried so for the show here and saw Senator Yama, Ottoman Kumadi Adumia so when we for Alhaji Yusuf Suleimana. Yet, and Samono Asonia Koyanim, Ewa and some Fufrumu. Krata ya Ekurami, Efri, and Penifua Wamo Edi Wanamujuma, Ewa Ghana Investment Promotion Center, GIPC. Say Ghana Mampenny's Excellency Rajon Dramani Mahama Sim Sejata, Mr. Babio essay, what in a sa ashe Atibia, and no every mo ebeda nepnoso, ya no efa Jumedia no ayasa Ghana Investment Promotion Center, GIPC, and penning for esse Ushemwa Caneno, na one more aya center, ya na and no one any to me crate bia se ebetimi. Ebetimi aye adwuma atre ne nkwabe mu abro said ye nyina yesusuo no enti no wo de art bi ekotu nanimu eno no eye art 2026 at 1173 na sa at 1173 no eno ana Ghana Mampenny's Excellency Yeradron Dramani Mahama say wade ne nsa ahyase yi enti se no ye promote wanom from center to Ghana Investment Promotion Authority. Inti say wamu enye GIPC bio, na wamu ye GIPA. Ya wanum authority. Na said authority jumedie etia no. Wutimi kasa dun sesi ubuse gain. Jumedie wudi nyina no from authority. Na utumi so wutimi adi ye eye ni ye. Na edwuma kwa yi wamu asadie ne sen. Wamu ni investors ekasa echira wanum ha wa Ghana ye ho akono ema mutimi ani yen ebedi kaso bon afei wohwemu a enwoma na sa ade bia di impuntuo ebebre wo man amoman sikasam atumi agina ye no eda wanum abam enti na eye wo mani so ene wo mani kapa sei wo afri eye center aba authority na sa at 1173 no yampanimfo age atuma Ghana Mampenny de nsa ahyase yi ebeboa ama business atumi akoso ebe strengthen investors no one relationship wa eda amai foforo a wanu be invest e wo Ghana mu no relationship wa eda yentam no ebetumi ayirimu yie pa afei ebeboa ama se ye nidwa internationally anase regional anase locally no ne nyina atumi akoso ne kwakwa mu no dia ye frɛ no African Continental Free Trade Area no and also ebe strengthen the partner chese ebema no agina brane GIPA wanom echiremu se womo eboa Emma bibia etumi akoyie Emma investment ya hodu ano no bekwaso nyina no wanom etimi ahweso Emma sese ya wanom abeye authority bibia ebekoyie ya krata yi eno so efri wanom akache eba ya dani akire na Bank of Ghana so ade krata basika semua anya egusu ayegina anya abusua wutia na watie ni yepa mu akwanso no monye no ana no mitikoko wura bi nchen wosesa wo bi 20 pesos mienu 10 pesos abaako wasemenye ana mi bisa de woso wanyi sika ne sempache wo abana kase sika ye ni bie wa na wasi anya me de kwato ade a wane manye Bank of Ghana say wa money posifo eye pempenso anankro was wo bi de 1 peso 10 pesos 20 pesos abeto ade e wo wakache 1 year no nipa kro na me report mi yenchew pa esanse wo mani abre sese mu buye komo dodo ade abeto ni 70 pesos ya esanse mu nji 20 pesos ntini amaso bam 1 cedi
ade abeto na 12 cedis ya 12 pesos ya esan se monye 20 pesos nti ni amma so bam 15 ayesa ne ho a kire yen na empanimfo se die wane mo yiri currency at no 1964 at 242 no emo wo mo yiri mu dankran se de be ya cases ya wane mo bete sasemasi wodi a wose woton ko se woton koko woton awiesu woton kibabo chinkafa ya wose 1 cedi 10 pesos 20 pesos 1 year no yama reporto na yanchew yani ansem bi say aye hino yani yatia yebekwa kwa reporto me yachew esan se sika no mpanimfo akire mu se yanka se yenya idi ne esese emra no ebubow ese wo reject ye sika no a wan kwamukura nya mfinhia miensa 3 years anasi yebe fine ana yebe fine na wasan akọ afiase mfinhia no miensa ya no ukwa bie wu a sika bia de bebe wakachi bia wo beje ya no so Bank of Ghana empanifo edikrate ya ba ya dani akire original yeyi ede asomo ene ho asemo ano no na Ghana Investment Promotion for ya ADEPA bo wo musu no wo mo se men kan kire o se wo mo ne MTM fo aka wo mo tama ban kire no ya enkomo na ne wo di no an wo mo de ho nkire kire ne akwan kire brew ya kwanya ntisa akwa mpono no fa ahogim nyame de chenya boso me ne de to so adu no nwotwe 28 wo mo obono na henkro sonwane Isbeth Hotel enu twa akira de to so da duasa wo mo aduru bono East ho Akina Hotel techimai na medio ewia wo mo kwa ahafo eno nso Zeneo Access Hotel ho enti ana wa hye nso was mapping opportunities and mobilizing growth in the Ashanti and Western region enti ka ho fa ahogim na wonso said nya kese no wanya bi ya no monsu no mokasa natural mineral water eyensu pa aboju nsu wo mo aye ne se wo bia chefa wo mu bi nto anketo ada ntemo ne akese ne sahye mu ena afi tete adaba no dispenser eno nso edoma boawo Hajia special local food de aduane papa efie sada ena yade nyina babie egu na birim no End Pine Homeopathic Clinic Dr. Dubuaten Dr. Kwaten wo maboboa no ho na nkwatenten aduro wonom ewo awiei wokutayemu na yebekwa akwaje aboafo nkrato no abusuama yenkokwa ada so sesia wonom de aso akwa akobɔ fom ama kwada so de friend say immunization center no mono kyan te roba wo mon seka eno na nam so ma owura ni sauke alaza wono na di animo vice chairman Edema Ghana Coalition of NGOs in Health wo kokwa sa wase na ne nsem a ba bedu dibi to aye no enie that's Hanomo Ghana nyina wo share obviously science and data wo share nema information that was EPI it say fathers your friend say zero dose yan kwala de wo omota wo kwala wo fi ya omonkwa ya sabi ankwaji ibe dro ba ko pane de wo kwala no nya bida so mo fathers wo so dodo there was so sare yantim ye hwe han na yantra say e wo so so e be den find the free say we try and say we try to see sa kwala clinic no amomo na nurse for abetna na hanso ye school so e be you was school health am fa wo hwe Ghana law na school bia ni say yan one nurses ewie ya na abankra chepani owo kwada so no abo Eric Asibe wono nso de sade nyade a wo manyen ne mfaso e wo so no wo de to ne manfo anim sei immunization e wo form ba no ye yinkru to amiensa out of 161 na na say kwada so ne to so miensa enye kura enkanse papa enfaye e say Asante mamu hade e say ofori kro ne dikan enye kura fiwa abada so enuti eba ahonitie ni nipa ye epomudini same one certain be and make sure say the ni behwe say skara ye nya de papa bi amfa nya moye kupan MP ya report at the end of the day no yet me fe nya de papa bi ade bi betondo enuti na ya twi mopo na mpanyufo so yi mu ene be a on de ya be pii ni adwuma no de e bo so me pe na de ama contract enti bo so me pe na o mo de ama contract e so ye adwuma no na otimi say already whole Ghana kwada so kwanchere for oda pomuden anu no e owura ire Grace Bilai Campity ni die ni no cre yeah immunization coverage you can say immunization kan na ye wo mo frank tuana ebo mo hom ban efri yarewa befu no cre yeah immunization kakra
tuturu yawo abofrana kanina ba bedu ena sa nkomo nyina obo ne boa etoma ne yen wo madamanti abusua yen num nsumra kwa Jesu why no Mr. Bremwa ayamio na adana kwadani susa yam se kom na di no ene se wasu a Mr. Mfa na mame akwadana dadwu nso musa no hwe ne court ne mukrafo wo de mame nyini diaper no diaper no kra de masesa me hu ne amenyempo aya diaper na hwe diaper fofura abadwa so perfect baby diaper make na asemi a chinsu ankasa emu ya moton na ade bo akwada na ensansa bia enwu no perfect baby diaper make ye ne Ghana haye na ebua Ghana nkwada nso ankasa onokwa na wokwa me ko perfect baby diaper si bia to sisia na akwada na Fred 0531099889 and 0303957965 FDA agi edwade nkrato yi atum. TV Emma Akatuapa. Enokre Emma Akatuapa ampa busua ye wiensem ni nyina US fo wo ma ya ade ni bio kama ye se nkomo bi e bekoso wo ye man Ghana mu ha ya e bia ye bedi hu nkomo na ye pe kwan bi atwa abahwe ano no obo se same thing na asi wo abrofo no krom na wo mo nso de bobo adum ni ada na ne asi wo ho ne se we ebe mo emfinse do no nso ye se wo nkonko da fiase aboso me makon aduoso nsia na US District Judge Brian Murphy ewo Boston ho ena wode saa entansa de nyina agunu komu na de wo mo de abon ne se 2019 no mu ho bra COVID-19 no ba ya lockdown ba ya school for kra ma bebere kokotena fi no ho na wanya adaje e de internet ne so wa hake bi mo titru bra na athletics e koso no wo mo na obese ese post to MCR ho adwuma ne de no wo ma sai ba bia ne no na ensam no wo mo ye mo nhwehwemu a ehunhunu saa de wadie ni nyina no wo ma hye se won konko da fiase sanse ya abonofo se me ni kwanse wo tanatana se na wodi de na de ye kan nyina nso no Snapchat account no ne ho ahwan a wato apete ho na wo di ho dwuma de nya asem keto Akelia Savara enedin sabra me kasei sade chema wuntumi ko emfinhye adu no aye kasa ho ha no ono abosome no makomako adu so nsia ye no nso wo mo edi ehon nkomo wo ho ye nyina no so na nsem ne yemfansi awie nsem a ye de ba ya efa asompa batane nyina ma kingdom efa bi wo mankesim do ma efemfa bi wo do ma henkru no ye de wusi Adamfopa Radio France wono nso fa bi awie wakenkamfo no ye baasa triple way man agya pia APAM DADAA me ne ba ma metue mu mene AKOSUA AGYEIWAA KODIE boatin ena ABENA BADU ADEPA KWOFIE